na fi obuade obi otimi di mampanyi atem etimi sinsantefo kwase no mu nyina enye Afia Kwena Aisha yesi ye papa eja ankoka papa enye yirede sa ebi a wotini ba bi wankoka obi a meka no no obi ono Afia no ono tibi a wote no won fa wo se wakana na se wanka no yesa nka delay de obi anum delay won pekasa delay mpe ne ho asem Ebusia wonim se abefunim de ena sesei ewoso wonim se wontimi bibia ewo wiase sesei abra wonfo abefunim de emfa nka ho wosan so enim se sesei no ebesonsum nsam so a abefunim de asan agbewiri mu ana oso daye wonti ase wodaye so ache wodaye so entimi mbem Enunchi enene me kanfo Prophet Dr. Abennego Ediama ono ena onyankopon enam ne so na ode abefu ewremu ewo sunsun semu a ode ji nyankopon emma edi from how ene mamane ene omatiti mu enunchi onyankopon enam ne so edi a new spiritual science technology edi ababontin a ye freno eye castoplanto technologies me ba chawo hwe Prophet Dr. Abennego a owo ensam adwagiri castoplanto technologies casting out negative and plant in positivities. Akwaba sronko enkoma obi biara wo hwe mesabre e wo tu ma GHS so abusuafo braso ya pe yakwanwa ya tenase ye ba bedi nsem enkomo no ekoso na dwentwe bi efa ho no betumi dia fa comment section no ase e dia ma mekama na afeni abobo hu na ene nsem abeto apaso a ye ba beka ho nsem no eye tornado ene Afia Schwarzenegger Ghana fo kirem wo mo si na tornado yi kura mpodi ene wo gi ni Afia Schwarzenegger ho wo bi a woni na ye adwuma woni na di agro pen maka asumsem na fe kame se de beto Afia bia tornado e de video e ba abonten e bra e kwakire no e wo airport no tornado e na de ba ye e ma Ghana fo nyina nso etimi hu bi afi wo de nsem bi piepie se wo ye kromfo kopie ha no abodi foforo wo kwa ha no abodi foforo e no na Ghana fo nti ase e na wo mo chese na tornado kura de no wo je de no ope na Afia honom ensem wo ye betumi adom osi kwa na tesa se kwena Aisha e de na dwenche ba betu dwa e de kan wo se de bia nya no ana se nyame na epe Afia ho ntoma a wode tornado epa ne ho ntoma ye twa ye ho sima pa ye ba ye de nkomo ebe seso Menafu misanso emu akwa babie mu ya ba Kwena Aisha aye crowd e wa ha mo nka me ho ne ma na kwa ba Kwena Aisha emu akwa ba de ba tu ma ji erade adom boko na de mo asen abepia enya agro ye chemu nka che na sade enkrofo ebomudin ni ade na wo se ye sa ba bie ade ye no kudi bia no efinim ya na se ye ba bie wo wiase ama no kuranya enoso sen wontro se wo ka no kura mere bia de bia obi bia kwaso wo sanya nhire onyame ho me no kudie nti na ma muduaduo mu ade bia mo ba me ho no senka me ya za na me nka no kura nka mo bepade yan wa e bia kwa nka mo page nka adum obi kura nfre mo me no kudie ntira ti mo ho te sei adwuma no nyame mo ho ban na won pagya mo na won pagya mo sidie na mo tie na won mo ahode no nkwatenten amen yes ya jo tornado nso ani Afia Schwarzenegger Ghana for tornado dia no wo je Afia Schwarzenegger eho mechiache minuanom amu amono ne woni ye me ma ne me nananom mechiache obi bia woni wo Ghana okusia mempia wie na nakwan ahye mu yedie nti na mapia wie ya santo aba akopɔ ba besi odi mmemme ni mkɔ akon mo nana mase agidwa atenase ya media fo na mu se de bi o mo ba me ho no se nka me yetrofo nko mo mehwe me ena me no kura nti na ma mo hwehwe me enti Afia Schwarzenegger asem na me ba na busa me ma ne mu ehum waye Afia ne tornado ananti ache enti Afia nim tornado secret tornado nso nim Afia ne secret ni bibia ekuta guy na nsam na asam enu nenam so wodi nidie ne buo ede ma wo yonko a nyankopon so yi obi ma no bebu e respect o chande na wo ye Afia se na anu we nkantum wo bedi o mampanyi atem wo beka de anim kura no woka eni nti na nyankopon so yi tornado de ma ne se wo mmara na one ne nante wo mmara na se nyame timi yi obi ma wo se bra na be brani pa na se enti na nyankopon yi tornado de ma Afia se woni ne nkɔ nante no wɔte na wo ya ade bia watimi abue no ntwoma kyerɛ wi asaman enti nya tornado ene ya hohyehyɛ woni pa nyame na yi ne ma Afia anya na danfo no no na de ne ba media so obi ehu no
Afia na mafia so ntena tornado ye otanado. Nyame na yi ne de na ma ne sense o muade ye. Eye fia no. Na fia obuade ye. Obi otimi di mampanyi atem. Etimi sinsantefo akwase no mu nyina. Enye fia. Kwena Aisha ye si ye papa eja ankoka papa enye yire de. Sa. Ebi a wotini ba bi wa ankoka obi a meka no. Wonno obi wonno afia no wonno tibi a wote no. Won fa wo se wakana na se wanka no. Yesa nka delay de obi anum delay won pekasa. Delay mpe ne ho asem. Wo bo ne program no odi ne kakra. Men tisa ge na de obi atam da. Na na ma na mo ase hwan no. Woni obi atam da. Enso afia di na asama kono so. Me se wo yo ba te se na na kwan Aisha. Am ye de gomba ne bai. Afia wo ma me ne hye 1-1. Kasa me yenu me dwena me mebra na se. Me mfa aduro. Afia be perform. Afia be pagana fo achew. Enti won hwe bibiye. Afia won hwe bibiye. Me money duan kese no. Ba omre no ho ase. Wa ma no ho so. E wo sa afia ho sa nyame na bo no ba fom. Nyame na bo no ba asase so. E da sa bo kro beko. Enti nyame de wo hwa no nye so wo suro no. Enti na nyame se wo ma obi ankunu obi anya ne hwe. E wiya den anoma pa won to soro sei. Na yiye ko hwie fom. Kwena Aisha. Ti akwa adwuma no so. Ebre bia me ba se ya ina wo ya pese wo di nsam bia bebe wu. Ana tie nti na me ma wo se mani abere ana akomo na ba na sunsum na sunsum no ba. Ene ma wo kasa nsam no. Me kasa ekwo hype dabi apart from nyame. Wona bo so ne asase. Wona me suro no. Ene me ma me ne me papa mo de me ba asase so. Ene mpanyimfu a me ne wonnam. E wo sa akwala de wo si so afobuo ma panyin. No wo kina wo nkiri ban so ama a respect. Enti aba nro no so. Ai. Ko so e na de sa de ya. Yo, ana na kwan asamaba. Ene media fo na ba. Ebia me kasa yi. Woni e wo ba bi abroche ba bebre nya ntemenka. Ene de wo mbetemenka. Ni de oba ma e be se me ka kirew. Woni mo nyam na okote. Enu wa be ma bebrebe kase tenten nyina no. Eye no. Be ma bitimi gino be ma tenten gram nsusu no kwate nya den. Wodi oba ba ko no obedi 3 days ontumi ni oba so no kondo che nso ontumi nkodi. Eden ya no kwate ne nya den. Won sa bibi we. Kwate be ma kwate pa ne da mfonyi we so no. Me nu be ma. Wa wo TV no wa wo hwa me wa buru kire no. Se Canada, Italy, America, UK, Germany, wa sem na me kam. Wo ha we bi. Enso wo hu kwan abefa so asa ho yare wo de akọ hospital nya adwuma na me se na na kwan ahye wo ntina me ba ye bible se ye ni duaba na ne mfa ha ne nubana no ne mfa nsan yare wo sa akotie we adura wo mu ponko kwate ehu ntine ene jata kwate hu ntine na me aka nwa ye adura we ene hospital adura be kwa konuma wo num ya na 3 days na akwate na se ajojo dabi ma adura wo numa ukwati ne beye tenten kese bidunya me beye wafa ukwati ne mu beye den enye da wo bewu a ukwati nya mereda be ma de nka wada oba so wadi ne be enajo mu kwada no bone 5 ahomate na de 4 amma no sori kwakwa pra na wakwadware apra tia wo beye ama okura so nko anajo 5 na wo de wontumi nye ene e wasa me mu waduro na me anajo me no hya na mo me tan ade cha na de 5 aka wasa na wonya be ma Samo. Yes, sesame hode. Na saja ta hin ni kwa imunya ne hefa. Na nakwa Aisha na ne kasa no. Medro me mpe na sante mamu. Ena medro me mpe na da gomba mamu. Medro me ko pe no Burkina. Togo. Ko na me ko pe nuro no. Enya se Ghana ha nuro ni ho. Me ko fa hode ba na me de ka hade. Enti sa wo pe me to asese a wo se me mo pon kokwate fresh. Ubenya bi. Yes, essence. Wo mu ni me se me jidi ya ade papa. Sanity. Wo kan ya ne ya ya de bebere me. Okay. Enti se be ma de wasa wo de oba so abe 1 hour 30 minutes. Wo hu asane kura ne wasa still akwate ne da so gina wo. Me dunya me be ma bi odu ne yire ba ko ntimi ne ne bio. Essence kwate no mu nya de. Wo ba ne de ne saka afio ja me mabere ade wa bere e ya do. Ana ye ba mu fufuo na akosi. Wa ko wo pampan wa bere. Bama bi o mi do ame no kwoti wodi woni dwumadi nti otimi du on ba ma ne konenti be ma ne betimi aka kire oba ne betimi aka kire be ma ne se wo fa pepe bi tena na me ameya adwuma yo na sa wo adan wo ka so wo wiase bibia
na so kwati mu nya dia sister wo pedi ma oba na ndra mi obegya wa akwakofa ohia ni no so ohia ni na tibi di no ma no kokwa no say ye koye nimu pa na minu aba ye fra bibi sa gonorrhea edi mema nya papa gonorrhea di be manya be ma do okwa emma kureti mi yomo eya no akwafa nchene yase fa nchene gu nsu ehyem na faforo wase wo pe yare ama ho sa wo pe yare kese de ama ho kwafa nchene bi ngu nsu ehyem menya sa mistake no ade a me pese hu ni say fra na nakwa asa me number no na je we chemu mienu na noa wo noa wo pepre kese kitu bi de tuma de garlic kakra bi de account noa eba mu a anopa disposal cap no hwie ne mane no wo benum bi aka ne che na nyeche dwanyame wofa enu ba week gonorrhea no ko atu ase emma biom da se yare no ko wi hata na fasi wo wow awu hata dia si ho no be setimi asa no abi wo no ebe ba mu kama no ano okay minu aba mi wo yare be friend headache ti yare timi ma pampan jina lipa nanum so yo ba ye be ma ejina nanum okasa pampan nya kura sa toilet ya bie so enti what's problem na we no wo be chemu mi no sei minu bia wo chemu mi no apevotic to ani bi na fagum wudi guma no apɛ hwentia baako fatum wudi nsuo no guma ebe bam ani be se leptin no anopa bo cap ne baako awie anwumere ekure na oda tirimu nyina beko pampan ni nyina ahyokora uhu bi enuru ewo ho papa nenu aba obi oda mpaso a eya na ntu no na pai na ni bed sheet ko tete bed sheet tete bed sheet ade we sword ana carpenter for sword we bia wona na sword wo be pesa duro we bi wo pe apekoko ana wo pekoko kro de hwe kakra na we na num nso we anya nwono nya hwe wona ya chini nyina be smooth se na Aisha de ebi ebe ye smooth kura na minim se ye de fefa ye nan ho na we de ye wi akoye mu ye we okay ehia papa se bibi kura na momoja mu a ye be huru moja no nyina ye clear ena we eye sonso na agu nipa yam mo frɛ no once worms yeah edwanyame maame papa edi enya papa saa bibi we emmo we egu yam na setimi nyini cha etimi wi yam nso no ne yam ne nyina na se no munso mo bedu ayaresa bia na etim na edi wakosie yes ansa na wa wi ye dware no na efiri wasum nsu kokko bi firi wasum no wo hwinemu saa mo we no we wunya wo de begu kokom umfa gu kokom kra wo de ye leptin kakran fa se kiran kan na fa bigum nanno wo munya hwie ba pe nya de wo mesa bi kotana wo yam biem wo mu nko biem ye bie wo mu okay minia we a stretch mass wow we a stretch mass wo ba bi owro no ho anasa be ma nya akono Apapa yese poto nti be ma ni hu panu odwane apapa ye roba kura de akona senseti mi di chichiri mutuo ni banku miedi eni tuo safi na wo de ani de obi a be ma ni be dwane ntimi pinchen ho biu ada de na apapa ese mpompoi wo dwane ntimi fa sapon chichu no hu mra bia na ho onyan omode na hwehwe mi nkwan bi na fasra na obeka se be da beka mensami ami wa buruchire ma nwene ho post office de me wo be ahodo be 7 ani nyina so me sende nto fra me a na dro na wo pe no me hia wo number me hia wo free address wo de beba me na be ka cho ye sende so a beba be ka wo sa fra me na kire ya di franku na ai okay wo de fra me a me me kiro de obeye me nua ba hwe sa nsuo we wo esoro ne ye den green ena ase ye den red sa wo pa monane akọ wo kwaduru ambezia wa wonfa ni na adane akua de anase adwo de anase ya de emfa nyansa fam de hia ne so be fa me number na frɛ me me di sansuo we memma metonku me di nku be fra ma eda wa ya ahobo asa wo kɔ no fa sere wanim anase wo aburokyire na wo nya adwuma nya bo modi na fa me number na frɛ me eni
meduna me obenya adwuma na de ya wusu ma ntimi mfrɛ enfrada nsuo obia ne de hai we Abidjan ana we nsu ye Togo nti obia ne de obia nti wo mu ntimi nka so we yenkosa na wia yekosa na maju 2 o'clock nso ansa na besa wa mani a obeye ansa na wa ma wasa eniema obehu mpo no obewu say yes hey we sa wa bebo me siase so biom wa bebo oba bi hu ka de na kwa buruchire ana wa bebo unua bi hu ka de na kwa buruchire no so kwa akoye o shega me say fa me number ne na frɛ me na me fa sa de we ma me sende de mawa na ma kyerɛ de obeye me do nyame nipa na wo se wodi wo nkonkonsa no ye be pam na adwuma mu ye oba na wa ba se oba be o shege no me do me so oba no ye be bo na aba Ghana no wanya ofa hodie eye wo adwuma na na kwa Aisha me no wono ampa ye pam no won sa ma ho biem kura mbo me yanhwe wo be ye den yeah we maka yeah we ye fra ntwide oba sa wutwa nya de kura na sa wutɔ na kwa Aisha ma de hia no se wadware awie na de kakra fa wase me do be ma no odi wa pe odi wa asa be di anko ye fra ntwide ai ntwide wantimi nkofo oba bia biom da eye sa ntwide me se sa wase nya de kura be ma otwom ai enhyehye enya hwe edunya me sister ya ne so oba bia be ma bia edunya aduro ne twe na ede nzongofo ma ne fo mo enfan so wawo mienu ofi a wonye kunu eda wo be ware ne ye beto sa de we de mana wakwa ye so virgin na kwa Aisha virgin me no hey virgin woman me no ba bia yetimi de fa wa sa krado we so obi so obedu nya ada so wabeju sika ana woje wo yere den ana woje wo ge me se men dan dwene ho de hia ne se wa fa me number no wa frɛ me me hia ne di na ma kansi so sheje wo be ja wo yere ama hey na no lo sa no mo kan ne sa keka na ya mo wa mamra mo yegusu aye wa mamra yegusu nyakwa wo aye kaji me nua ba e bia na ho nyedwa bo mode na frɛ me wo aburochira na to kaji bi ne kare na we se de mrofo no me se on be bo atwede o sika bi o be ka bia no wo de be ma mo Iti die ya no so be fa me number na wo fa no me ba na me tia me wo na me ne ye adwuma enti wo frɛ me ya me ba ne be fa men ka se na nana kwa Aisha wo ko wo boss kura boss a wo ko no wo ne ne wo amada wa fada ansa na obehu no eje so wo secretary ansa na wo akwa ko hu no wa wo nua no wa wo nua po secretary be ka se da bi me fra boss ansa yeah enti me baba ma wona no me secretary wona peki me course ebe ha adwen ya ne voice message for me phone ni nyina eye WhatsApp phone kasagum na fa man wode be brem na fa man no wode be ba enru e wo ha papa na sister obi o ha na furiti mi hye na se timi tatai yesi aduabo bi kura na nya aduabo na aduane boni bi ne ewiase abasese 2022 ensanfo ne nkwasasam e baaye no se obi di ye kwana na danfo de na pia kwa poison yeah wo kwaso na wo kwa poison no esense ofira burochira ba wa ye nipa wo ni bibia kwaso nti wo se mi di wo pia kwa no akwa poison no okunu na nsa ade e ba no de wo so ano no enti wo onua bi na furu ahye na nase atata emfa no nko hospital emfa no nko duabo bia fa na kwa Aisha number na frem na me mu waduro we me de maw na wo kan ne se kokon no wo nom ne kakra wo be yi fi ni nyina gu na nase atata ni nyina be hye ni nyina be twe no wanya no fa hodie anya ne fa hodie sa pepepe eya na no wo be no ano wo nom na bere no ano na se na ni nyina asie wo be no na sa ai tampia wo be se na wo kwa toilet wo be kwa toilet sa yare ni nyina akwa wia na nase atata ni nyina ebe twe wo be se abase di no ote na eti me wo toma so ho me wo toma sa toma no wo ba na me ye toma no ma na aduku wase a sister member be du ho agwo me America on beba bema bi obeba bi anso no wo na obetu so bema obewa no bema office obewa na obeda no ukunu no
fa number ne san frɛ me na menya ade mfa ma onewe enu ano ko ba bia no me no me si anamayo wo ba besi odi mmema ni mkɔ akon me no wonno no na kwena Aisha se no sade ensam no ye keka kro na ka me ayese enu na bi awo wo soro na tender salt yi me na me nshira yes sa tender salt yi agrada atwa no dua na agrada atwa na sa akuma na akwesi so eni me pesa dua na won se ayese aye green na me sa dua na agrada na sin eni akuma na nkasa na agrada na akuma no na me aka wa ayese we akwala obi timi wo ne ba na soro eka no eye ne sa munye ntam na mun peka kra bi ngunsuo mu na mun fa ndware na eteko wow esoro akra no enti ebi nsi ne so biom da yesi ebi mu ka wa upagya akra ne ti na wo ye ni wo fe me se o mon fa kakra ngunsuo mu ndware akwala na enu ano no ensi ne so biom da obi timi wo ne na ba nga na baifu atimi awuro aba abesa ya akwala no enti akwala na mo wo ne nga ba beto na mo di ni fi hospital na mo nya ntamfa bi ngunsuo mu ndware no me dwa ni papa ni bia opa won fa ne nsenso akwala ne mo wontumi nya ne asram nso kura ntimi nya akwala asram me se bibia ni obesa ya akwala ne bio sa wo ye panyi kura na woni se abusu am dam no ye mpamasem ana ya to ansa kuruwa di ase ne yam me se mo fa kakra ngunsuo ma no wo beja apatasi no bebi obedu o te apatasi nka wo be fisa ade se yo joto ewi wo enu ano no wow enu ewo hopa na we so merciful power thank you kenkan na ma omu hu se na Aisha me ni agro wa powerful miracle oil for pastors na me shiro pastor bi office wa ti asori edom ma bible wo ho wo bible ni wo ba na me de aka ho de ama wo fa edunyame wacha ne bosom obeto ka ba be cheme na kwena Aisha eno sa no enya abosom sensen ka sofo de wen sa na te wuni ma asofo ehemase wow yem sei wo bi adwuma ka wo be hu se na Aisha me to wasa no me se me ye de ye me nsai ntia no dia why oba faso ne nsa be kwana no nko de meboa no sanya ni pakum kwanya osofo bia be faso se Aisha ye me ti asori ne yem nti no oti asori me do ameboa wo ba mema bible wo me de mama ade sa akoda afa kakra gujam fa ntuma kuro ho na fa bible no hwe ba bia wia ne di kapie no kade wo pe kwansima na wasan hwe ba bia wia to no enu ano no enso na ba wie no fa gunsuo mu na dware na fa sa bible no kwa asori dem no we kwena Aisha okobo nyame din wa asori dem ho enya bone enya nipa no de be yeye ni yemu nti enu oye e wasame boa no no adidi no atwe akra no manyame what did they make am sa de oye no enya nipa no pe wo atwe akra manyame wo mo ba so dem adu obeka ne se nyame se yesu se enya bone sanya nipa nko na odi kwa kokunu nko de na se wo twe akra manyame a na Aisha meboa fo ba bia wo bia meboa wo beboa no me se ba bia wo bia fa sa wa mono ne se Ghana afana ba bia wo bia na sa frem na so fudi nko de meboa se ya meboa wo nua no mo adi yie no sa na wo se meboa wo ha bibi nti yentimi fa wo mu di ntudwa no dabi ya nya ne sa madwuma me nya ne sa wadwuma hote pa me nya ne sa wo twe akra de amanyame esa sa sori na wote no enipa na ebam meboa won kum nipa ena won say obi nso wo the bible yesu say nyame say e wo sa meboa sa sofo no no nso di ye kwena Aisha nyame onhia wo na ye beda wase so sa bribia no ye ba otimi ye ne ye di nkomo na sa de tie no ye pese wo do final words na wo do number nso aka ho atodwa mahefo ade a me pene se mo fa me number ne 055 123 2721 but mo dey na pick number ne frame e bia na me mo wo yare so frame okuko ma na send voice message for mama na me nua ba medu yi ama sa wo ye sofo he wo pressure diabetes stretch marks HIV etwere bad luck me se Aisha me ye ni nyina de ama me se adamayo enti na ma sone me mpemo jasem wo be obi so obrochire na wo kire no sa wo pese me yesunsun mu adwuma so ma wa metumi aye de ama wo ebi edwan ebi anantwie eye krado na ma ye me de be sende wo ha wo de wo pe no ka kire me se meye de yan no se watimi ato abo no
na ma ya ma me duame me sende ama waburuchiri wo bedi yi na na kwen Aisha me no na kwen Aisha wo no ne nsam na wode atu dwa no na abusuafo ha ene brema akwan ma yede enkomo twetwe no nyina no esi ye besa da sa pebre ene na betena seni asanso agba wura mu sanse nuro de ebi wo ho nti o man Ghana mu ye betimi ehunu no obi eso etimi anya nuro ni bi ade abo ne ho ban asa ne ho yade a ebebo ya mo man Ghana etimi afa yentuma pa ade afra ye all the social media platforms ne so like na fe so share ma afoforo na wo mu ntimi nsua nuro ni bi no mu ntimi hunu na emu awo mo medi am je so eye edwa so hima makra